Suame runabout na se wo hwemu a interchange a NPP amanyoko no wo mo efra se so mo ye no ahapa ana ne pumasi bre etina ye wo 5 entries e wa hanum se ya Tafo from Kejetia Abrepo Junction Suame nina ewrema edwanadwoa ahaya ana nipa bodompem ebefaka ekọ wonfie sesia no insuo ahyase eto na ni ntoye mu no ni insuo ni ateche yi se drabafo ya na saka yi wo mo eba na nipa nso gina honom epeka aya na ekoti se ano na Opemsuo radio Opemsuo TV ya ba hanum se ye ne wona wo mo ha se ya ba betwetwe nkomo na ya hwe na ye hu de wo mo ewoka na ye ka se ya sa wo hwe mechi ha se ya ka abesai ewo kwan yi ho na den na aka kese no wo mo efa emu akwatafo anase Suame no ekwan bai na wo mo ebefa ebasa na ema traffic pa esi enti ya ba hanum se ya ye ne wo na wo mo enam kwan so da bia ba betwetwe nkomo na ye hu hawa wo mo efamu we dey make say ya wo hu bi ewo machi a enya asem keto di machi ai ne ye ne wo na wo mo ha sei enkodi nkomo ka no ba ko ebi se wo fi a ba bia etie na ka ne nam ebo enfuturo pa ebo okura mpa otimi ye ne ma kura so mo timi yam ka ntimi fa ne ma so kaka almost nya ha na wo se mo tena ye nso ni market ahia na jai betina no edia so de na me ma enye bie e den edie mame wo wa ha se wo mu se ye ma mo kwan se mo ntena ha se ba mo bedi dwa wa ha ha be na mo fam e wo Suame runabout Suame runabout ha ye wo ha mu pa me na se no me wata we se ni mo rango for car no bia be bo wall agumi so me gina we me ba bia abubu nti anso ye ma no ya badwoma ye ma no ye hu ne ye be ye anya ha nso enya dwom ka wo mutumi nya ba bi ma etena na enso ye dobu kakra ebe boa yen omo fa yen nya hwe chese Ghana na ye wo no ye nka nipa ho chese tena bre ne mami ba bi owo dan se ya ka bi ebe nya azento ha deje zom aha ni kwanse nipa tena ha enso hwe ye ni dabre me ba bi a me kire wo kwa wata wasa ni mu a eda wall ni da so gu ho wall na bu agum so mi na me ahabu se me twa nkrofo mu nhwe me na me tuto eduro hwe me ho nti se ye bre mumma andru ye be ran so tobre mo ani nso to ya na ha say it say o how be na mo fam enye se be gu ye so de achinye de obi ba ya na enye wudi una si baby wata de hwe okra enye ye das aha na Suame Interchange a NPP amanyoko no wo mo ehyiase no aha ana ebesie ha eye Breman Junction na abra ye bedru hanum sei no ye ho adwadifo binom a wo mo efa amaniemu ene infutwa eku wo mo ewa hanum sei na ye bepe se ye ne ebinom ekwa akwotwetwe enkomo ede afa sa interchange a wo mo eye yi ho ohima ye me ka no kura akire mo me nyina nyamia ni mu ntwa toro nto obi so obi aye na adwuma sa adwuma wo ya ekoso no emwa yan baby aye se to wade yi obi kura nya baby nyina na wato wade bia ma wo fiso omudu omusa ka kwan we so mi do nya me so ohima ne ye be di kura no nya me na hwe yan ye nto ade no sa se baby ni wa ni pare be jiro papa ke ka no be to ade obi kura na ma obo wa so be pen woni ma to agu ni ato so mienu adwuma ye fo ne nya ni papa pa o mo nya ni papa pa adwuma na o mo nya aka kra be bo so me kra me ya di bro nya no mo sisi o mo fidi ye de ko ye o mo nsi ha biem ni atwa ya wo kra ne se o mo nwi kwa no ntu kwa no o mo nwi kwa no ntu kwa na mo ye kwa na mo ye o mo nwi kwa no ntu sa so mo mfa nsuo emegu kwa no so ntu kwa fa ne ma so beton a na ne ma na sai futura aboni ama na ase no nti kwan we dia maboa yan so ma nwi kwan na to nwa yakopon ba bi sadi pa se bi do nya me ma me to nya me o kwan ne boa yo kwan ne tete yai kwan ne di ye wu mo nwi kwan ne tu wo kura wo da kura yo dia o traffic riyati ya dia enko sem ya wenkate ni yati ya dia mu dada o yes ya de ndada ti mommy so mo vie interchange na be ma traffic na aba form anya de so mbe wie anya o mo si abane mo mo sika me mi so na meka ya si abane mo mo sika nti nsuo no kura no
Omudi ba be gusua. Se be de ba ku a be fa ma biem. Di kura be bo so me na wo kire be fa nsuo ne ma biem. Da ya tin futuro no musa. Me dasa mo fa dasa ma me dasa ne popa ne ma ho. Da bia me si dasa na fa dasa na ma me. Fa dasa na ma me. Me dasa ne popa ne ma ho ni me dasa ne. Dasa ne popa ne ma ho da bia me dasa ne. Me dasa ne. She. Me si ya yukwa ne ma tu wuri ya wura ma ne yo. Ya wura ma ne yo. Ya wura ma ne yo. Mo yukwa no tu wuri ya wura ma ne. Enti mo mi wo ton de wa ha. Me pa cho me ton de mu ne ma. Sane toro nkura ne ma. Yo pe bia wo ba beja bi ne ma me ton nkura se kura ne ma no. Me ntin kwa fa bi na ma beton. Sanse me ni ba bia ni pa ba ke ka wo beto bia ma me. Ti se na wo chia ne ye ntobi na wo twemieru ye ntobi. Bo so mi ye ntobi. Du ka pra wa peda bank no. Eno na wo yiri to aduane di. Ti se wo nwi kwa wo ya to wo yakopon ba bisa ni pa asem. Me fasio ya hura mani o kura ya hura mani o kura ya hura mani mo be boa yo be boa yai mami na wo kasa se wo store ni mu no enyama no bi aye that mani me ni ama nyina ya me fa nyina asai mfuturo ntifani bi beto a no de ba mfuturo kwama na asa fa no na asa fa du kura ya ni papa de ya be di o mani na yehu kwam na kuyai omde omzaka kwani kwam na kuyai Opemsuo papa ya Judi edi ni owutimi ye ma omre so na ye wu meton tade mpenyimfo ntade nkwala ntade mbema ntade boxes na amane a mehu wo ha se de edoso wa hwe ekwan yimu a omun wata for so many months kura omun wata mfuturo ntade no me de hange ho no ma ni nyina ye fi na hwa ne baba ntade a yeton a eye fi a obaba beto obi ameto makotwa be buranya ne mo ametwa be mu nyina no sa no ma ne nyina mfuturo nte na mantena ha nton me no ma nti just imagine say kameji loan na me de fa no ma na meton a nti ka sister ko mo nche me ntu mu okwohwe dem no be mienu na esi ho no odi white say ho pe white no na ani ada ne kokko chocolate say ha na galasi kura o mintimi nkyere nti o man no don dramani mahama yesre no yapana chopa ya nyina na ka ho na man ye yo ya ho to ya na ono so ne ho be den e beto no kwan we no ma ye ne so ma ye ne trail road or say 4 road ba wa hwe nim ha se nkwala fa ha se ka ba ko be se ha se ya e be ye na wa twe na ka ne ntimi move mfiri ha mfuturo nkwa na ebo me no ma ntimi nton no ma me wo no ma pa sha dem no ma taso bottle 5 na me de rubber ka ho akata so e dia si ho nti just imagine say ntinta de papa no ma fa hange ya ebeda na obi ahu se ade na efe na wa ba beto ama me menua nti ye bre pa ye bre nto ye sro mo mpanyimfo otumfo ye sre wo na ye papa ye di ani ato so se wo de wo no tuma ebe yie wo ba ye beto makogu nsanyina wo hu de e ko so wa ha ekwan ni nya kura mfutuo nko a Openi memo akwa baba Opemsuo radio Opemsuo TV so ya na mami wakoye oshenkani yi oha wo be na wo famu ewo ekwan yi ho ekwa we hawa ewo ho pa ni se omugya kwa ne to ho no amaka se no akase se na mse na so anya berke fo kwa na umurafe ebi munufi ha da bia diga mi hu e kwa re waye ne se bia so gya to a wo se nka omugya so kama nanka se gravu su bi kwa no bi so na gusira ka nam so a ne hu ana hawa ba ko so me wu mu pese busa ne se busa ban mpanyifo ne se ekwan no problem ba pa na aba ntu omugya to ho de pa na aba nti kwan omugya to ho o se ka mu cheche bu kakra de pe because intimi hu Ghana ha no ekwan no yekoso hu ne agya we ba no so bo no so nam ha no enye fe iti bi bisu se sika bia ba mo to awe ni so ne mfiri ho na ha no kwan enye bi ba ye ka se ntuato yesi ana ka bi ka se bi twem si abu nti de etiti enye nti se so mo gya to kura aforo me de bi mo fa pana fofora omunye esui ne so no ye de na ho kama na ka fa so a emunye sa ha adwen pa na wakoye driver ni ya odi kan nam da bia yi akwanhia no ya na etisei e wa ha ha de ehu se sabe ye kan ye ya no pa ena ka bedu a ka be hu ka ba pe so e wa ha enye ko nyina akoye 1 akoye gyina ka bu se na ka ni bibi nam ha wo beto wo gyina ha kura na ebipia bi de kwan de momodin pa no nya kwan na maye no nya ma ne se nchebu so a o mo mu kakra ni se mo fidi e ko chiri aban me yende ya o mampanyi no obete o momodin a no yehu
reason tia aka say sika na mu senso bi ase den o mo hwe no mu nyama ye na ha problem wa pa ka muni wa tembia be kolodu o fan say tamale bodyguard ho abudu ha obudu kuma se wi o na team na kan da ya oh enso kane no ne kwa no mu emeyiri si no ne kwa ne fa ya de so dada do fi so mu ntimi nye bibi mfa ho kwa da ha ne de omunye kama hanso kama ne nto wi mse ba ya ha no e ba ye fan ya sa ka mu na mu ne ne ma no ne so ntima ye ejampacho ye be hye busa ese wona de bia wonam kwan yi so wa wo hye adwumayefo wo mo afi site anasa still na wo mo da so ba wona wo ha ekwan ne de mi hu ne se tama na ye nto abana na abandada no ba kono wo ho na kwan no wo mu gusu ana bo mo ye pa abate yi to abani wie ye no mu no ekwan no adwumaye no se nkoso biem ase wo ma fi so kora ho ana wo ma ba so ba ko bi na wo mba ne nam so a no wo mo ko ba ye ne ye be hu se mfuturo ebo e wa ha ye nim se ne nko ana mo wota so dia aya da bi o mo di nso guso ana se o mo di bi guso na ene de o meja ya o mo fa guso yi okay nsuo ne de nyame anim ne wo ho a o mo di nsuo be water so but enye da bia nti mfuturo ne de koso sa ho ana mfuturo no eba na da bi wo ha next process o ma be water so ne na so bi o enye da bia no mo ye e bia o mo ya no mo ja atuma nsana masan aba so nti mfuturo ne de nti me pa sho wonam kwan ho dan ni na yi wo kan mfuturo ya semi e de ya we bi ana se wonya code bi e fa mfuturo yi ho ana se e fa kwan ho ida won se mfuturo ya de bi a obi woni pa bi kura se ya de bi on fra na asma sa ho no obi mia spray kura na ya me de minister program ni bi ba sa ne ma we ni na obi a wo sa program ni bi no om se obetima nya infect because mfuturo ne de so obi a nim se mfuturo de enya de a ese nipa pata ye ho sa because wa dan bibira omo no wo kwan ho akura obekọ omo dem a ye fie ewo akire ha kakra nti ye no de e ba ho no kra na susin se wo me head ate kwan no se owura bi dem a owura kra be ho nti mfuturo de se obi anim se ya de a ma ya de me de asema me person ka me ka kire o me se me sro ye wo ma dawroma ena kurowura so ye sere nam se on de kuro ni ye ne dia ye nana prekope o ka bi ewom ka eja one sa obetimi ne aban na wo so na kasa na nka wo ma dawo no mo behwe na se kwa no kura se sika na eni wo no mo de beye na tambia mo betwa so se de beye aka na emunum ne na mo be wata so ne ne be fa so sa kopim se sika obenya sika dia ya me fi se be bo sania ya ne adwadifo binom ene wona omofo moka wa ha se e kasa ya no se de omusika ya no aka be hwe omampani his excellency John Dramani Mahama ese anka wonma adwumayefo embra kwan no hu biem na won be ye won adwuma na ye wogidie se somosa ba kwan no mu wia ye nyina ana ye ho beto ye maami akoso jemfo Sunday ni Opemsuo radio Opemsuo TV